so wom wutim de na so churogu paper so wonni paper sere paper wonnim se nya becho mo bi fro bi no se churo sa di gu paper so mame churogu paper so wutumi churo kra churogu paper so nyankopon nyansa mu bi biara okay bi omo wutintim they think wutintim because when you write something down it becomes concrete. That is the beginning of manifestation of ideas. Write it down. And Habakkuk 2 and 3 say, write it down, the vision. Write it down. It's more natural. And then we are looking at what tools you need again. The fear of the Lord. The fear of the Lord. And the tool can watch it. Now what we will spread it out. The fear of the Lord. Suro nyame bunyame fenidi meurade fear the Lord in everything that you do. Come on, lift it up. And you have Proverbs chapter 1 verse 7, Proverbs chapter 10, Proverbs chapter 1 verse 7, Proverbs chapter 9 verse 10. Jesus, science and wonder. Fear the Lord, the fear of the Lord. The fear of the Lord. Do you fear God? Do you fear God? Do you fear God? Usuro nyame. Still just impossible. Nyame a popo. Bibi eferade ho koya o de popo ye. How do you treat your Bible? He's never failed before. How do you handle your prayer life? His miracle. The fear of the Lord. 2024, the fear of the Lord. Divine repositioning, it calls for fear of the Lord. It is the tool and week in the fear of the Lord. And we are Akropong-Akuapem. Message baby will be at the radio channel pay. Naso nyame onkronko say devotion mu on kasa na omanadom enye kese so baby will be a lift your voice in prayer and let us pray and pray. Pray and pray. We are not bompai. Jesus Christ, and I no pay Odonfo, my Yadawase, for my Yadawase, so I would do anything. So Yana Anidaso Papa Yesu, I no pay so sorry, Mama Anidaso be a more team be up by him. Yakanina, say Yadawase, Ampa, wash Juma pass Saudi and the Quivia pa. Yadawase, Odonfo Yadawase, a crowding, Pejaudin, Yodin, Kase, and Anopin so. Yadawase, Okronkroni, Yadawase, Okatachi, Yadawase, Yenza, and Anopeus, and Alfata. Bibi Nivo bet me, Aye, Amazon, Jiwa Safaradin Kutu, the Sainti, Ericas Yadawase. Yadawase, Jesus Christ, and ask the Holy Spirit to lead and guide you this morning. Yadawase. Ask the Holy Spirit. Paye Ejaya, who the no addition Mojanimano Pese, Wankasabra, Nabeshayama, Urabra, Nabeshayama, Jumedi Biara, Uma, Yebedi, Asani say was Safara, the would you mind to know, Nyakanina, say, as one thing, as soon as to me, Fatna Fatomia, Ewa Yesu Christo Dinamo, Ewa Yesu Christo Dinamo, Ewa Yesu Christo Dinamo. Adawase, Odonfo, and I no pay Yesu. Father, we are grateful. We pray your presence in Jesus' name. Amen. Amen. The fear of the Lord. The fear of the Lord. And I can watch man pay. Proverbs chapter number 1 verse 7. Proverbs chapter 9 verse 10. There are a lot of them. There are a lot of couple of scriptures that we are going to read. The fear of the Lord, and then the foundation of everything. Edume biara osuro ewomu na erade suro womu no nyame suro womu no say eduma na kokan. Every nation that holds dear the fear of the Lord, they prosper. The fear of the Lord is not for God, it's for we to have
the special grace to live and abide. Ebusua nyamisuro womono wakokan mofra nyamisuro te won so no wodi nkonim okunu nyamisuro woni mu no oye okunu pa oyira nyamisuro woni mu no oye oyere pa adwuma nyamisuro wo mu no adwuma no kokan you. So the fear of the Lord becomes the primary qualification for the blessings of God. Enti afi onyame mani suro entowoso. Amen. The fear of the Lord. Yankan Proverbs chapter 1 verse 7. Now you Proverbs chapter 9 verse 10. There are a lot of passages with a lot of examples, but we want to use these two this morning. Also for Unianko. Yo, mebun sem ti a edikan ntichemu eson no. Osi Erade suro ne nimdeɛ mfiase. Nkwasiafo bu nyansa ne ntieso enimtie. Eritimu bio. Erade suro ne nimdeɛ mfiase. Nkwasiafo bu nyansa ne ntieso enimtia. Amen. Amen. Fear of the Lord is the foundation of true knowledge. Lord is the foundation of true knowledge. But fools despise wisdom and discipline. Amen. Amen. Also 9 verse 10. Proverbs chapter 9 verse 10. O say, ampa ara nyansa mfiase ne erade shiro. Na okonkon ni no hu nimdeɛ ne nhumu. Biti mu biem. Ampa ara nyansa mfiase ne erade shiro. Na okonkon ni no hu nimdeɛ ne nhumu. 5:11 ne ka ho. Na minti wonna de bedoso. Na minti wonna de bedoso. Na wode nkwa mfe beka wo. Amen. Amen. The fear of the Lord is the foundation of wisdom. Knowledge of the Holy One results in good judgment. Because wisdom will multiply your days and add years to your life. Amen. Amen. Ebuzafo, we this morning, I will want you to put your hand on your chest. Now I pray that Lord help me to fear, reverence, and love you more. So wherever you are, you can hear us, you can listen. We want you to do that exercise now. You are praying that God help me, give me a heart. I fear you, a heart that should reverence. When we say fear, reverence, respect, a heart that respects you, a heart that honors you. Kuma edo, kuma edi midi, edi obu, edi obu. Ene so kuma edi obu. Eda was say asement say adom. Papa Yesu na make nyina ne se. Na no pe odonfo mame kuma edi obu ebe ma mame kuma edi ahombrase ebe pa mame kuma Papa Yesu edi obu nyansa ne ntieso ebe brewo mame kuma Papa Yesu edi obu beba weni ewo Yesu Kristo deni mu. Amen. Amen. Yeah, so Ebusafo, we talk about the fear of the Lord. Now, you decide this question all the time. Oh, share Proverbs 1:7. Theme the fear of the Lord. And also, it is the foundation of true knowledge. It is the foundation of true knowledge. You see, when we talk about fear implies respect. You see, respect, the reverence. See, something that we near. Bibia yedi obu yedi nidimano. It acknowledges everything, including knowledge and wisdom. He said that the total dependence on God. We say we can fear of the Lord. It is like total dependence on God. Say nyami nima erade nkamwa mi tumi nyehwe. I say ubi bia ni erade. Somebody made a statement, say, if you are there and you don't pray, it is a sign of pride. It is a make to me without God. When we don't seek God, we don't do what God says we have to do. It means that we want to tell God that we can do it in other way.
so osi yemfa ha ne yamfa ho a ye pa kire Awurade say yen so betumi afa ha na ba bia opese yedu yakodu. And we devise a lot of things are coming into our worship life, and we need to address it. The fear of the Lord is the beginning of the foundation of every believer, and we want to revisit the fear of the Lord. Amen. Amen. Obi a wudi tie yem bia afi empire ba ko wen say Awurade bram na me fa nidi me fa obu ni nidi emawo na menye nya wo pe. Amen. Amen. Also Clement, the fear of the Lord, the beginning of knowledge. Yankafa. Yo, papa me da se. Me da tie for nyina so se. Bible say o se nyansa mfiti ase ani Awurade show. Ya meti ase ne se wo pese uhu nyansa na wo de nantew na wo de bo bra ase se wo shuro Awurade. If say Osenkafo huma no kasa kyerɛ sɛ Ecclesiastes chapter 12 verse 13 and 14 kasa kyerɛ sɛ wo sɛ na asɛm na wie ne na yɛate nyinaa ne sɛ soro Onyankopɔn na di ne mmara nsɛm so na eyi ne inipa nyinaa asɛde na ene yɛ nyinaa na Onyankopɔn de bɛkɔ atemmu mu ɛne ne yɛhintaw nyinaa nso papa o boni o ubebu so aten ene wiase ayewo yi inipa nsuro nyame anka ene kan na anka megidi pa se anka nipa be suro nyame because Mose bere so no ɛhɔ no unya ebone pa be hu ane se na nsa bi fi soro wasum paw na wawu be hu ane se asase ma pai na wawuram na eno ane na so esane oguama ni moja a odi bewu ade gye yankwanti no Awurade atemidin kakra ɛsɛ sɛ yɛtumi esuro nyame ɛfisɛ Nyankopɔn na yɛsom no o se yɛnsuro no yɛnti o se yɛnsuro no sɛ papa ne tirimu yɛ den papa temi ameka sɛ o pɛ sɛ ohu sɛ Nyankopɔn tirimu yɛ den a wo de hyɛda pa na wu na hwɛ na sɛ wotumi wu a ɛkɔ na be hu sɛ Awurade ne tirimu yɛ den papa ne tirimu yɛ den yiye pa enti na Bible sɛ yɛnsuro no enti anɔpɛ yɛ kasa kyerɛ atiefo nyinaa sɛ yɛnsuro Nyankopɔn sɛ yɛpɛ sɛ yɛn kwanda no yɛdi men ɔsɛm wadi nkwa tenten amen na ma hu men kwa gidi a ɛna sɛ yɛsuro Nyankopɔn na yɛdi ne mmara nsɛm so ebi na wiase sɛ onyame biara ni hɔ na so Bible me yɛta sɛ ɔsɛ odwodwentwi ɛna ɛse wɔ nakoma mu sɛ onyame biara ɛni hɔ ɔdɔfo sɛ wopɛ sɛ onneɛma a woyɛ wajuma wajapade onyema nyinaa enwie pɛyɛ ɛma wo na nyanimdie a ɛsɛ sɛ wosuro Nyankopɔn sɛ wama yɛn mmara nsɛm sɛ yɛndi so ɔsɛ na asɛm na wie ne yɛate nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn sɛ wosuro Nyankopɔn a ɛsɛ sɛ wodi ne mmara nsɛm so ɔsɛ eyi ne nipa nyinaa den asɛde to sɛ Awurade suro ne nimdie mfiase nkwasiafo bu nyansa ne ntiɛso animtia yɛka so bibu bibia animtia na sɛ de kode no ɔmfa anya hwee nea wobɛka biara no ɛmfa no ho yɛhwɛ Noah mene so abɛra Nyankopɔn hyɛ ne sɛ ɔmpa madaka no enipa bu no sɛ ɛyɛ ade bia kɛkɛ na Noah kɔnse ne deɛ ɛbɛyɛ na Nyankopɔn atumi anam ne so aka bibia kyerɛn nti nipa ansuro Nyankopɔn nanso Noah deɛ osuro Awurade edi Awurade bɔhyɛ so ɛpa madaka no na ɔpa madaka no wie a ɔne ne fufu wura mu afei nsu ne afi ase tɔe no ɛtɔ first day wo so ɛnkyɛ bɛtew second day ɛnkyɛ bɛtew third day ɛnkyɛ bɛtew afei nsu tɔe saa for adaduanan ɔdɔfo a wotie na no pɛ me pɛsɛ me ka kyerɛ wo sɛ Nyankopɔn ne timu yɛ den yiye enti suro no papa yɛn suro Nyankopɔn yɛn hu sɛ Awurade ɔte ase ebi tuwa ka sɛ Nyankopɔn biara ni hɔ nanso hu sɛ ade kyew ade san owia bɔ nsu tɔ nkyɛ sɛ uhu sɛ tumu bi ɛwɔ hɔ nea ɔde yɛn baa wiase no ɛsɛ sɛ yɛtumi esuro no na ɔyɛ akoma so apɛdeɛ nyinaa so ɛde ma yɛn Awurade nhyira yɛn nyinaa amen
Akropong Franklin, fear of the Lord. But now we can be saying Yakupon to me nitim yeden nitim yeden wo kwan benso me pe ho na me pese me ti ase ye wo ni me be se me cheche ti efu mu kakra se nia obi ana e den eradi ti we di eradi ye bobru hunufuru eradi ye say we have what we call the awesome nature and then the awful nature of God. The awfulness in say God sets time. Or say or what be or yet very principled. Near what can for sure. And untina near okabia oye. Into okesi se wotina bonima ube wua. Wotina bonima ube wu. Simple like that. There is no and you won't now best son. Won't miss a son. Won't be man a bribe once a son for sure. It was a wotina bonima ube wu. What can we? Oh yeah, hina. Wotina bonima ube wu. And that's it. Also for Franklin. Yo, Papa, and I no paying so. You be cheating for. Na yada utwedi apon ase wo adom ne nkwa a ode amanema ene anope nso anope yehwe yen akenkan sem na ebra na American kan nyina. I was thinking of one thing say osi erade suro ne nimdie mfiase erade suro ne nimdie mfiase yemu bibe